and even in a affidavit in supplementary affidavit no kra ye best record say yadeɛ so aba hene kra mponka court mfa ne mmra na nke ntoto na no nti saa ne mani nyina ɛwɔ yɛ supplementary affidavit ma me papa mu no ye best record say court mfa dadeɛ so aba hene mmra court ne ntimi ntoto na no. Right, ebusia for me chache obi am obi akwaba e de baba Grace TV so bi se twedi ampo nyanko pantom ebusia obi am ye best so be kan ho na wa like na wa comment na wa share ama foforo nso enya bi ahwe menim se obenti yam hwa na onya so akoma so ade emfa ma yi na enim se enche na dadlu ba busuafo eye ebusia panyi kwaba na abrefo na afei eye ofaya poku ni ma me akoso abrefo ma kabo mu na omotam na na kofi usu to park e de ne ko gina court a na omo asem omo kan nyina ne se sabi court enche to park na kofi usu na onkyere omba bia osi omo de share that lumba no ye baako afei that lumba ye o ye na court enche na kofi usu to park na omebu akonta emfa nkyere busuafo lumba ye court so akonta bo ni ade bia na afei de na ka ho biem ne se aloyafo ye omo gyam de ma omo kyere so omo gyam de ma ekọ na de busua ye papa Jamal na associate omo kyere se besi ne omo ejina mu so omo ya aloyafo de ma na kofi usu echem so ya busuapan na omabusuafo emeki argument say na kofi usu nya busuapan biem enso free sa abre beto yes na kofi usu nya busuapan biem na ya fo guso a ya o parody won so mo ye lawyers e de ma ekona de busua ya na kofi usu da na ntina court enhye ya fo na nka won twe omo emfin abusua no sesesi omo nya lawyer fo emfa ma abusua biem na busua enso na ko edija enra ye kopie mo court ni ehun de court so a esiwani na ensa o ka kire kra na on ye kopie mo court no eba beto dwa se na kofi usu to park and the response na no ye odi bedan court fans ensem a ye de abata na se court we de abon ensem no na kofi chemu se oda so ye busuapani ema wode krata ahodo mienu bi eka ho de di kan krata efri sabi ba fo na de so aban ba fo kofi atobra na himfie ebae ya na nchemu na se enam se pa akoso eka Jasi Feku and fan and that year so about subdivision of the Jasi division of the Kumasi Traditional Council. Yeah, that year so about Feku and an about for that year so about a down until. I said, be cracked every waba. Yeah, Ochemu say, I was your penny confusion to the best of their knowledge. On the last year was your penny. I was here, a brand never told you, and a be deja, ever wanting so a month for say, what you found ma and umpoka. A lawyer for ye, Jinam with the ma, the immediate, and I said, Mr. Make a lawyer for Jinam with the ma. Sabre ebusuapani kwabna brefo ene maami akoso abrefo one of fire book rache se omo seko se be anka court ma kwan na womo ento nsanfre na another day so aba he na nka sabio mesremeka anyam na meka se lawyer for card of the abadan court na nka court ento nsanfre na another day so aba he na nka omo court emejina da kem na nka lawyer for ejina mo de ma ebusuafo yi omo ntoto na ano emusa krata of the aba na se krata o trade car na kofi usum response won say odaso eye busuafo insan say ayafo ni chemu say ebra ansem yigusu ekoso no na ebusuafo yi na adi wa na say ekọ ade so ba de amane bo beso mo a na ebusuafo ne betu dwa say na nanom aka akire om say eye na nanom e wo ade so ba fiku aka akire om say efa amabusuapan ni won sensem de no enye wo na omo hwe na emom omo matter of interest eye sabio kotoko hene mamam muso entam kese ya ebetu dwa say na kofi usu to park aka edi agu ya na pa akoso hene so ena ye omo interest ebusuafo kire se eye omo anwa se bre beto odwa na nanom ka kire omo se wo mo enye concerned about omo busua mu nsem ena ebusuapani won sensem na emom na kofi usu krata the difference of the bedan court no wonya krata bia ka ho akrata no e free that yes oba feku ena aba se omo ta na omo chese na kofi usu ena ye ebusuapani no tina malo yes for ka se be ya ka court omo se ko se this year da court when supplementary affidavit omo di aba no and some away for abeka dia fa na kofusu nsem no wo ba ko se court e ma kwan na nka won to nsan fe na ba for that so aba na omra mix na da kem na ka lawyer for jam de ma ebusuapani ko ba brefo ne ma me akoso abrefo ne of fire poko mtu na no emisa ne nsem ka krafa krata no aba no san se omo che se ba for that so aba na nam that so aba for ko ni na e declining jurisdiction there's so much say a fair busuan no nsensem de busuapani nsensem de and it is not in their power so na ebeka ho ase tie omo wa se akwakoba nse na busua ya mencha de yensa kasa krata no bia sabi efie na another de so aba he ho na e ka na kofi uso
ensem na exhibit or yakọ akodan court no. Yes, so and that's sabria yedi mu komo nti hu se krata no pale kakra nti be o bi am se da hu ne but the ebo pioneer try the bit me ase be bit me akinkan de be hu e dey akire amansan. So hu se soro no that yes so about palace hu se na official stamp make am say and as a crest and a board no and we are filed on 15th June 2026 na say 15th June and check and that day 26. That's about 11 days ago and krata omo file 11:45 na say bro omo file na ho no engineer na fa inquiry regarding the substantive head of family for a corner royal family of Pakuso in Sutan. Say na manfo bisa nsemu omo twe krata ko bisa ntremu ni free na ade so aba na wo say si anwan na ye busu apenye e de ma e corner de shibusu ye wo Pakuso ene insuta enti no na wo no na wo de ye nto ye bo as krata na very pale very light kakra but me try say metimi akinkan kakra me ho na bibia ya asomdwe enti de ye nto aso na ye nhwe se de esi etie the inquiry no ekọ on the 14th of May 2026 and I brought inquiry ne koye no na no so de anu ye ba on the 15th of June 2026 na say be say bosome ne na wotwe achi yes be say bosome ne enamie no achi na ye to aso say abusuapani Kofi Usubuahin ye pale kakra nti na asa me hu ni se de oda so ahwe a ye pale kakra o say abusuapani Kofi Usubuahin was formally introduced by Nana Boakye Amponsa Akufo-Addo III, Chief of Pakuso, before the Dadeɛ Aba subdivision within the Jase division of the Kumasi Traditional Council in accordance with the customs, traditions, and best practices of Asanteman. Into omuchem say, Kraten fi Dadeɛ Aba Fiko nebel. And omuchem say, ayebusuapani Nana Kofi Usu Tupac. Amamrani amani kwan so. Officially, ni yemu Nana Pakuso hene. Nana Boakye Amponsa Akufo-Addo atoso miensa. Ede Nana Kofi Usu Tupac. Epetre Nana mu ewo Dadeɛ Aba efeko ya eka Jase feko kese no Kumasi Traditional Council. Omo de aye Nana Pakuso ni Nana Kofi Usu Tupac. Ekotre Nana mu a ewo Dadeɛ Aba subdivision. Said the amamrani amani sitie na said the amamrati enti no Nana Pakuso ni Nana Kofi Usu koche ya no de koche said the ya santifo ya mamre ya manie ena afei yie mu a said the asanteman hihye en ya amamrani amani nyina sitie enti na ma ode Nana Kofi Usu Tupac Nana Pakuso ni Nana Kofi Usu Tupac ekoche na no ma wo Dadeɛ Aba feko ya ehye Jase feko kese no mu e Kumasi Traditional Council ase na afei omo to aso no mo chem say the Pakuso still falls under the customary jurisdiction and authorities of the Dadeɛ Aba subdivision, presently headed by Balfour Kofi Atobra II. Jama mo chere say, omo ka mo obiate, aye Balfour Dadeɛ Aba na eka say. Ya o say o chere mo obiate say, aye Pakuso akonya no. Ehye Dadeɛ Aba feko no ase. Ana say ekra Dadeɛ Aba feko no. Dadeɛ Aba feko ani na ka bomu a ekoko wie Jase feko. Ya ewo Kumasi Traditional Council. So tumfo Jase ne Balfour tumfo Jase ne Babu Awasa. Yes, katechi before kwa na Babu Awasa. E da Jase feko na mina no. E ba Dadeɛ Aba feko ndi a Balfour Kofi Atobra. Na da no as Dadeɛ Aba hene. Na omu chem say Kraten na chem say Pakuso akonya no eka Dadeɛ Aba subdivision feko no ho. Engineer say sa Dadeɛ Aba feko no say na Dadeɛ Aba hene da no. Ti amamrani amani kwan so de ntia Nana Pakuso ni Nana Boakye Amponsa Akufo-Addo atoso miensa ede Nana Kofi Usu Tupac ekoche Nana mu ewo Dadeɛ Aba feko say Nana Tupac na ye busuapani ni na no esan say Pakuso eka Dadeɛ Aba feko so na say ne kwan so ano say the Asante amamre eni Asante amanete na no mu chirem bio no say further the Dadeɛ Aba subdivision is aware that abusuapani Kofi Usubuahin has also invoked the sacred oath in Tamkese of Otumfuo Sei to the second via Santini against Nana Boakye Amponsa Akufo-Addo III, Chief of Pakuso, regarding the chief's legitimacy to the stool Nana Boakye Amponsa Akufo-Addo III
Chief of Pakoso, has not denied or challenged the sacred oath to date. Now, James said, Sabio, now don't name say, Nana Kofi was to pack. Yeah, Sabre, no one sends someone by na Edimo Biako Pio. Nana Kofi to pack. Aka o two one time kese. Sabi kotoko hen time kese. E de agu na Pakoso hineso. Na Pakoso na abo achampo so kofo ban. E otoso miensa so. Na the enti Nana Kofi to pack kan tami na say. Nana Kofi to pack. E kire say Nana Pakoso hine. Na de hyesem ye enti ema otimi di akunya wo Pakoso. Na Kofi to kire say onti ase o challenge na Pakoso hine. Na de hyesem ye enti mo otimi di akunya wo Pakoso. No nti na ma Nana Kofi to pack. Eko ka kotoko hene entam misremeka edigu na Pakoso hene so na dey say obafiko ya kratai ba fo Kofi atoba na dey say oba nsa hyase echim say ebesi ne ya na Tupac eka ntam no na Pakoso hene on deny and say on challenge na Pakoso hene emfa mo so na say on challenge say bia nsem a na Kofi Tupac eka no etisa anase entisa to ntimi deny anase on challenge sansemo a na Tupac aka anase aye ntamo a na Tupac aka e de agu no na Pakoso ne en challenge according to Krata na another just oba he de ko dan court no afia to also be more say more importantly under settled Asante customary law and practices where an invocation of the sacred oath of the Asante remains unchallenged or undenied as pertains in the present instance, Nana Boachie Amponsa Akufo-Addo III, the chief of Pakoso, lacks the customary authority or jurisdiction to remove Abusuapeni Kofi Usubuahin as head of family of the Ekona royal family of Pakoso and in suit pending the final determination of the issues arising from the said invocation. In the end, Nafi, another day so about any trim say, or come will be at yes, yes, I hope you say, but you say. Ewo ya asante fo ya amamre ne amane mu ene asante sem sadia yesi edinini na ye krade fa no se koba se obi aka yewura kotoko hene ntam kese e de ato obi so anase kotoko hene ntam kese wo ho na ye nye nwa chine ye challenge anase ye deny sa kotoko hene ntam no a ebi de se Nana Pakoso hene na Kofi Tupac nsensemu a Nana Uche Nana Tupac aka kotoko hene ntam e de agu Nana Pakoso hene so yi ekoba sa na sentam kese no ho na ye challenge anase ye deny ya ye ntimi entoa so entoa na mo bia emfa sebi anamontu bia ya aka nti o chrem se enam se sa be kotoko hene ntam na Tupac aka de agu Nana Pakoso hene so na Pakoso hene nya challenge according to Krata enyem na America na Pakoso hene Krata na Pakoso nya challenge anase won deny nti no ekoba sa na Pakoso hene according to Krata eni sa atumi ni se obeyi Nana Kofi Tupac edina free ho se onye Abusuapeni bi esan se sabi na Pakoso hene na de se oba hene Krata eche se kopim se entam kese ye ho no na no behwemu awie na sabi entam kese no mo find is babeto bia ni be wonu kwe wom no anamontu obia ntumi nkoso antina je se kotoko hene ntam kese ya sa bre abeto ya se na Kofi Tupac aka ede ato na Pakoso hene so no eje se ahwehwe nsem no mu na ma hwe nsem no mu ama yehu se de esi etie na ma hwe nsem no mu ama yehu ntam kese ye ho sensem no kre wom na afi asomdua bansa na namontu bi o yetu tinana dade so aba ene Krata o de koda akoto chese enam se ntam kese da so awo na Nana Pakoso ne enya challenge ye anase ondin na yenti no na Pakoso ne eni sa tumi no sa bre se obeyi Nana Tupac Nana Kofi Tupac ena free akunya so se Abusuapeni e de ma Ekona distribution wo Ekona distribution wo Pakoso anase nsuta ekopem se entam kese ye wo ho no be hwemu na yehu no nokore bi ewu nsem no ansa de akabi ato so tie no na Nana dade so oba to aso no ka che court say therefore Abusuapeni Kofi Usubuahin remains the legitimate head of family for the Ekona royal family of Pakoso and in Suta. And the Nana that is oba ka che court say enam say and someone bobo so ebini say Sabio officially Nana Pakoso in the Nana Kofi Tupac ebe kire wo mo say Nana Tupac ene ye
Ebusua Penny ebra yeyi na Tupac na pa akoso na abo acha mpon sa akofo ban the na ebodi na aka asem na Tupac ekwotre na no wo fekuo nim se ona ya Ebusua Penny na de enti na pa akoso ni na Tupac kwotre da de so aba fekuo no ye ka jas fekuo nyina ne se sabi asante amamani amani mu be Kumasi traditional council mu a jas fekuo ye otumfo jas aye na bu abasa na dan no ye wo jas fekuo ye wo fekuo ye san ka jas fekuo na se ehye jas fekuo no mu a ye friend said that yes so aba fekuo na that yes so aba fekuo na that yes so aba hene na dan no yin na fuma man hene ka ho bi ho ba na se hene ka ho bi afi otumfo chiame kokusu chiame a ka fekuo no ho na no mo aka na fuma man hene enom ne ma ban na no ho do aka wo na ka fekuo no ho bi se dia amamani amani sitie na no mo chem se bi die ntia na pa akoso ne be chia na Tupac ko chia na no wo fekuo mi na se pa akoso akonya no e ka that yes so aba fekuo ya ehye de jazz fekuo mu ewo Asante Memo na no wo chem no woka se eno achi esensem ne koda nchen ya na no ya we se sabia no ka se na Kofi Tupac waka otumfo ntam e de egu na na da so aba hin so sabi waka otumfo ntam se me ka de egu na pa akoso ne so na sabi na pa akoso ne one challenge ya na se won deny entam no ha e wo ho no tie na me se na pa akoso ne nyan challenge ya na se won deny entam no won ntam no pending enye ntam bia keke ye kotoko hin ntam pending did say entam no ehwe nsem no mu awia nsa na anamonto bi ho ayetu ti say na me se ntam wo na pa akoso ne nyan challenge ya na se won deny entam no sabi na da so ba ne ka share court say na pa akoso ne tumi se obitumi aka se wo hin na Kofi Wusu Tupac ednefra na so pani Kofi Wusu Tupac ednefra kunyaso se onye Ebusua Penny bi ti na da so ba ne ka check out say enam san sense ma bobo so nyina nti no na ene o ka dia che court say Ebusua Penny nti ma mensi won ho ne so bi o say therefore Ebusua Penny Kofi Wusu Buahin remains the legitimate head of family for the corner royal family of Pakoso and Isuta. And now that so ban say waka check out to say and I'm saying town yen kan wasem ye na yen hu be so the body no be friend no na Pakoso ni to me say obetu na Tupac say dia Ebusua Penny Kofi Wusu Buahin and that's why Ebusua Penny e de ma corner shibusi of Pakoso ni Isuta Ebusua Penny na oboni be ka so say legitimate na Ebusua Penny krojen e de ma Pakoso ni Isuta corner shibusi an Ebusua Penny Kofi Wusu Buahin we krata na pa akoso na da so abahene e de akodan court we krata no ase obu se bafo Kofi atobra ya otoso yin da so abahene ne nsa e de hyase ya jase fekuo ye da so abafekuo no na ne nsa hyase. Now let's not forget krata we enquiries a lawyer fo ejina mu de ma na Kofi Wusu mi che baba Jamal associate ye ma me Fati Ali Yala Esquire or train no koye anti wora TV asma me sha making kind one e pill ntu wuni won entrain my ntu wuni ya paper kakra na e enquiry a obi no ma trade akoma da je so ba fiku obu bisam yi enti krata na ye lawyers exam the man na Kofi Tupac e na trade court da je so ba fiku na nanom yesam ye pesi hu no kra na wo se why na ye Ebusua Penny to use Fati Ali Yala say na ati afi na da je so ba na wo twa o copy e be dia ma Fati Ali Yala that's a response or de ma omo efa enquiry a na omo bisa e de afa de oye Ebusua Penny e de ma ekọ na ade Ebusua Ebusua we ni nsem ni bia ye exhibit na Kofi Tupac de aka ni nsem e de akọ dan court na no ye hwe de court be ka no ti na ma a lawyer fo ejina mu nso de ma Ebusua no Ebusua Penny come na brefo ene ma me akoso abrempoma ene of ya bogus je da bi esanse omo de omo nim se na dade so ban na aka kire omo se obre omo ko nsem ne e ho na omo kokodi e kire na dade so ban ne kan se na no ma dade so ba fi ko de according to yes na e kan na no ma dade so ba fi ko de omo busua mu nsensem en form Ebusua Penny mu nsensem en form de omo ya consent e ye ntam kase nti ko ba se ne omo ba court na beto dwa se si a na no ye wo dade so ba fi ko na dade so ban ne dan de krata be dan court se ye na Kofi Wusu da so Ebusua Penny because entam kase o yen kan wanse mi ni ade na ade afọche se omo dwen ho a omo ntia se nti omo sere se be ya aka court makwan na da so abahene na bafo Kofi atobra na mra court na nkomo gina da kem na lawyer fo gina mu de ma Ebusua Penny kobra brefo ene ma me akoso abrefo ma na ofa ya boko omo toto na da so abahene na omo cross examine na da so abahene e wo krata ya oti ababo nti Brandon Krabia ene be che Ebusua yenko na yenko tie
and some potty are lawyers need to try. Your body, I can be able to assume that assume. Let me be I assume or by Grace TV. Yes. 2 weeks from now. ɛnɛ yɛ award ana kyerɛ sɛ adwuma dɛ ɛbɛyi ne na awɔtwe na kyerɛ sɛ ni akyire saa nti menyɛ sure sɛ at this point no it will be fair to say there's any delay on any part. I remember said there was a time as a lawyer, I would not obviously we crack free another year for about him. There was I mean, I had but traditional councils, so years almost so the crack idea by back here. And after we are as anti-mind council, so you can yes, okay. Mene abusuan kita ahudie mu no. Menim sɛ omakɔ dadeɛ so aba ahemfie. Esan sɛ abusua no anase paakoso akonya no omodom feko bi a ɛyɛ feko Kumasi Traditional Council. A dadeɛ so aba hene na edi animu. Nti ne nsɛm bi baa yɛ menim sɛ abusua akɔ dadeɛ so aba. Na me nneɛma te afiri abusua hɔ ne sɛ nsɛm ne yɛ mmienu. Yɛdi kan abusua panyin a yɛtu nadeɛ so no ɔso waka ntam otumfo ntam kɛseɛ ato paako so hene so. Nti ɛno ne asɛm yɛdi kan a ɔde kɔɔ dadeɛ so aba. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu no ɔso wanya ne nti yɛsi yɛtu nadeɛ so. Nti no ɛno nso so yɛ asɛm ɛtɔ so mmienu na abusuafo ama mate aseɛ sɛ ɔmo kɔɔ dadeɛ so aba no. Ahemfiefoɔ sɛ ɛfa abusua panyin nsɛm deɛ ɛyɛ abusuasɛm nti ɛno nya ahemfie ɛne ɛka no. Nti brɔfo no yɛbɛka sɛ dadeɛ so aba decline a jurisdiction in respect of abusua panyin nsɛm no. Na mmom ahensɛm no ɛyɛ ntam kɛseɛ ne deɛ ɛno deɛ ɛmsa akodu otumfo anim a yɛtwɛn sɛ mmerɛ papa mmiera ɛde emuayɛ bɛba. Nti no ɔmo file ɔmo affidavit no opposition yɛhu sɛ ɔmo de krataa bi aka ho a ɔmo kyerɛ sɛ efidadeɛ so aba hene hɔ sɛ abusua panyin a yɛtu nadeɛ so no ɔda so ɛyɛ abusua panyin. Nti yɛhu krataa no ɛma dadeɛ so aba signature koraa ɛwɔ aseɛ. Na mɛkyerɛ mu kakra a sɛbi abusuasɛm deɛ ɛnyɛ ahemfie ɛne ɛka abusuasɛm. Ɛnyɛ deɛ sɛ deɛ abusua ne ka sɛ dadeɛ so aba decline a jurisdiction no nka ne kwan so no nti na ɛyɛ me nwanwa si ehu saa letter ne sɛ ɔmo de aka ɔmo affidavit in opposition ne ho nti ne nyinaa ka ho ɛna ya file supplementary no to respond to those things and even in a affidavit in supplementary affidavit no koraa yɛbɛsrɛ court sɛ dadeɛ so aba hene koraa mpo nka court mfa ne mmara na nka yɛntoto n'ano nti saa nneɛma no nyinaa ɛwɔ yɛ supplementary affidavit ma mmerɛ papa mu no yɛbɛsrɛ court sɛ court ɛmfa dadeɛ so aba hene mmara court ne yɛntumi ntoto n'ano. Right, abusuafo nti kakra ya lawyers no so kan in response to nsɛm wa beto dwai ebi ne yɛde asom na nyɛ we nko a secretary foforɔ nso it is alleged secretary bi free the Kumasi Traditional Council through the registrar aba ya ne na kan nsɛm a ebepi na nakɔfo to park nsɛnsɛm no nyina brɛpa me bedi mu nkɔmɔ na de aka bia nso yɛde asom nti abusua nyame yɛ adom a 6 July yɛbɛkɔpia nyame de yɛn kwakyɛ yɛbɛkɔ akɔpia mu court ne akɔyi nsɛm no kyene yɛte the court bɛka bia yɛde no nso mu ntwem ɛne mu amanebɔ ɛde asom nti sɛsia nyame yɛ adom a saa da no ɛne ebimu sɛ nsɛm a lawyer for the abedan court sɛ ɔmo srɛ sɛ nka court kura ma kwan na sɛbi yɛna na bawo for the so aban ne ka ɔmbra na nka ɔmo atwere nsɛm yi ɛfa nkyɛ court ne adeɛ nyinaa yɛbɛti the court bɛka ɛde afa wafa nyɛ no nko a na sɛ court ɛnhyɛ sɛ lawyer for gyina mu de ma na akɔfo to park ɛmɛ bi atwam na ɔmo yɛ lawyer for de ma abusua no sɛsi ɔmo yɛ lawyer for mfa ma abusua no bi na ɔmo akɔgyina na akɔfo to park akyi nti na ayɛ abusuapanyin kɔpra abrɛfo ne abusuafo nka yɛ aka kyerɛ sɛ ɛba sa na conflict of interest bi abɛm sɛ bɛ ɔmo di abusua nim no ebia ɔmo nya akwanya ehu abusua no nsɛm kakra ne adeɛ nti ebi obetumi ayi saa nsɛm na ɛde afeeva na akɔfo to park yɛ conflict of interest bɛpɛm ne na nyame adom a 6 July na court bɛtwerɛ na ade aka bia ɛnso ato aso nti yɛde akyire nyame adom a de bɛtɔ fam bɛm bɛsan ba yɛde mu nkyɛm
any more money about abesom. But that's all Jibre. Now share me the kwabena wusu ha by Grace TV. Then the kan ya obeka ya wa stress obe subscribe. Na wa kan ya ho ne pa bebre ya yete abesom. Ye koni mu kan see ton fie watchma ya bi. If ye ya ton no. A 4-bedroom house. Ba ko ye master bedroom. And a fair na kana a single room self-contained. It's always share now one day one quantity. Abusua e may be how to make na a fan number na etwa from. If you need kama bibia da form a bonus so kama pa ya bibia be koyi. E di ama umpe we ne de na pe atwuma ya be ho na fi ho. Ya ye ton na bibia ya suntwi. E di ama sanso e na make a Ghana for more America and Canada. Better Grace Financial Services na make come for the amount. Or me intermediary financial group. You must have brow bonus care about some more insurance company, papa na bata on it. Be only sisika na kwa onye ma one so for number na etwa no na ne kasa na bibia nkoyi emfa ma me da so Jibre na ohwe me brepa mi bisia nyame nka ho makra bye bye. Your perfume near my debu ye homa ye ho yesha na ne ani je wo mu ne say perfumes no ebo show ha no so ba ne wani je hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he Shum ye bia no binti ai ye ka tester na e chere say nya sale na aba beto no unim de we a next na aha package announcement ba wo hwe ti we amber glow we wo ho ti wo hwe be fili ahwe ye ma unya na wo hwe na se wani je ho a na wafa ti ye niema ne die